Mandaroma, Adia ye was Santamandim. The young penny say, Maria ye diano, a bedan party some. Yen Paso Bia, a de party at Area, a bad Madianas. Celebrations are echoed. Obiaka say, you see a bra a year say in a year and a year china. Catch and say, planning committee, and your 2 be for 2 for say, and yet, yes, I net here. Kayano. Nkutahudia mbadie no. Afa otumfo ose tu abebio toso mienu. Obefro azekadwa. Afi ohwa ubunsa 26 April na obefro abanwa no. Na odi mfie aduonu enum. Nti efata ese se eye nkadum bi ede ehye nanimunyam esai ede ekai sa edano sabio asantememu ene ewiase nyina enam se aduonunum eye da pondenti ye friend abrofo friend silver jubilee ofriana ko golden jubilee na de aka no etoto aso na afi dwumadi aye bedie no ho nhyehyɛ ho krabata pii Nyamen Chadianso Appiah 2024 ene mfie oha aduonum a broni ene asanteman ekonye enka so okwen broni ewura komase abrano otumfo oni ho na sabe okwa ahomdiem na obe ehye na hemfie ewura ho esisa de ma pii ekwa amanone ade koye museum safino 1874 saada no na 6 February na omoba amanhia omba santemem abedi sa aduma emfata no nti sa stuen na se ye pese ye kaidia na esesa fi nso e babibi ehyem kra na nyamen chade ebi ase de munya munim no afia nso na otumfo bae wa pre se de ma ebe fa koe no anya omodia na omafa ade akokere nti omfa mra ama aka ho asema ko ba bipi ama fe abrofo no agi atum se omde agapade no abebrayen nti chese di enkaida no a na kai se na se ka se be fa bibia na amfa bibia enwe fa nema adwen kase pa wachire ede koye no mfie wo ha aduonum ni esamba nema no womsa enis for bia na kwa America ebi kopie America de kopie America no de abeduru ha nti eba ede betudwa saada no and de wo Britain de afi na omoboa na shipo ede aba nti sa dwandie no aye Sagrenti wo no ana na efe ntoto okon no aye ehumfia o ha duonum a ebedie na ye pese ye bibi kakra ede kai ade ba ko nso esan wo ho afi aye mokai ye hene na prempe odi kai broni be fa no ko 1896 first found in call Mpuano, who's a son for a baba passage in Ebano, no then call Sierra Leone. I feel no who's a near no side I didn't call Seychelles. Just say a hot dear Sabran went to me uncle to say no pretty hot. This how the steam and echo. Until a chair, but who said ukuma pampen baba otime mbu asanteme mo enye yie no obren so say ohene onsa amra meji ne hene 1924 ana obae November 1924 nti November 1924 no obae na obu na yese afi 2024 eye emfie wo ha ohene ebae a asanteman
shall say a part and don't afra. You say, or Henry free her, if you do not trade there. Now you say, or Santi for any or Santi hen. Sabio, and so say, you're hearing Hodia, not just say, you need a big until a bass say, a kai and Nadia, now a kai, and also a buyer 20 in few her in ye. Now, Mamma Man Samra Sagrenti Wono, a home to share her cry, yeah. The Passa a brander bay. Yes, 6 February. Yeah, Symposium Anopa. Ama, that's right, the entire a corner a buy. Why a cofa a corner buy? Yeah, dear, young fans say a corn, about 4 friends say a corn. War on say, we major ham, we jinaha, now air corn. Now, so my can almost cast an answer. Until Sagrenti and talk on I didn't buy. Or henny ho, or bow riot them about 5 nema, if we are sashi, nema a coy. Diana, as Anthony who said Ebano, a Diana and so sabio, a I can't say, Yampene, the benzo a bet ready is waiting me at tre. And no, a dear Biona after Sagrenti Warno, a sea santamem, a sea Ghana mem, pimpem so bedrew and ne. Some mechanic mechanic, not just a Brandon share my Asiano, and 1 month or so. Until the two are said, and brother Omo Nimde, a beba, near Becassa, Professor Kukudam, a barber churchim, the entire buyer, Ama, and net in Trimano Mahon, sir, a car Sagrantiwa, the entire, a car Sagrantiwa. Now, Mamma come, you say, the deeper is Sir Garnet Wolseley. Sir Garnet Wolseley. Now, Abrafo, I sent for intimate. Nina, you had first Sir Garnet Wolseley, Sagrenti. And one so different to because Abrafo, a 2 on by no, to. More history, no, so much will be sir. That's our chair. Until sir, and a panel, yet a car, a bacosem, actually, one bosse, Motier, no monsieur, a mamma, so many at can be say, sir, Sabine Anonum, and a brony, it may a coin, Emma, it may a d, a Susan so, any. Now, you are a tech, and a panundu. Anna, yes, a symposium. We are a trust our benomia no. Yura, open so, 2 for side Prampe, or Tossumino, or Tiasiano, or far Professor 4, and a Kudam, a Dubois hand, Kamia hand, or Dionia by more church, if ye a bacosam, Mamma to me, a translate a Troy, Bibia to her, fair ama, Sabio, a year. Asanteas you have a cosem. Titihono. Now, Oba Arma to penny be of ya, won't if yasem. Until I'm penny for cancer, Titi a cat assume. The car my answer to the castle, Titi a cat assume. And so, hey, and I'm say, or call school, or any fair Asante, man Asantehina, who did kind in your formal education. Or no dear no who say, the air catcher no, I'm young, throw and look at us. As soon as a bed car empty, and call everybody in your daddy. Now, a traffic quality until I may have yet and Catano, a yet Catafa, bear a hanai. I moved dupa. Professor of history. No, what school of Oriental and African Studies, Professor Tom McCaskey. Oh no, I did tea. Watch be a fapping. And yes, sir, on one I didn't feel to more aka. Now, your Carignano, a historical factor. Okay, we won't be here any year. And also, book the battle, the dean, a brander we are our tech, a year symposium now. Until we are a brander 6 February. A Jumadia, a year, no. Now, Nam Sagrenti, war on the Siba inti, na Yawada, a year 8 February. The Bible jar, Kuntun Kuninjabo, a woman share. Aha, a dear Kai, say, ye di yago,
sɛ broni yɛ ni hɔ na bɛwi ayɛ nneɛma na mfie wɔ ha aduonum aba na kae 1974 mfie aduonum atwam no otumfo pokora ate aseɛ no ɔma yɛ kae saa da yi sata no ma di hene mfie miɛnsa ɔma yɛ kae saa da yi ɛma ɛnyaa furapakan Manhene furapakan kuma sɛ fukutrefo nyinaa ɛforo apakan ɛhwɛ ma yɛyɛ adwumadie no ma ɛyɛ fɛfɛɛfɛ ɛkɔ so kama nti yɛwada yɛbɛ yi yɛbɛbɔ saa adwa no na sɛ dɛm di kaakaeɛ no ɛmu adwapadeɛ a ɛkɔdi Amerika no abɛduru kurom ha nti Amerikafoɔ no ɛwɔ ha a yɛwada dwabɔ n'ase ɔmo ne bɛba ɛde yɛbɛkyerɛ ɔhene na sɛbe akyerɛ no yɛbɛto dwa ma obi abɛhu bi na mo baa na mbɛhu sɛ deɛ ɛsi a na hu sɛ mfie wɔ ha aduonum a atwam kɔ no nananom ne ɛwɔ adwen ne ɛwɔ adwumfoɔ papa a yɛwɔ aborɔfo sɛ craftsmanship papa a ɛtumi yɛ saa deɛ a na hu sɛ tete obi kyerɛ paa nti yɛde saa deɛ no ɛbɛto dwa yɛde bɛtena ama ma otumfoɔ nsa kana adeɛ 150 years ago no a yɛbɛfaeɛ no yɛwada ɛbɛ yi nti mɔdaroma ɛduru hɔ a nipa a ɛbɛba ɛbɛ sɛ mobɔ ho dawuro na yɛyɛ biribiara ma ɛyɛ kakɔhwɛ now ɛfa otumfoɔ anniversary no ankasa 25 years no sɛdeɛ mekaeɛ no ɛda no asi April na March mu hɔ kɔ no nipa bi ayɛ sɛ yɛbɛma otumfoɔ abɔsobɔdeɛ ebi ne University of Cape Coast ebi ne Freemasons ebi ne Golf Association wɔn nyinaa pɛ sɛ wɔn bɛyɛ otumfoɔ ayɛ nti yɛde ahyɛ March na yɛbɛyɛ saa dwumadie no 30th March ɛbɛyɛ special clean up exercise sɛbi kɔnsi ɛyɛ fi kakra yɛbɛ sɛ otumfoɔ bɛdi anim na waboa ama yɛhwɛ asiesie ha ate ha ɛhɔ ate fitaa ama yɛbɛyɛ dwumadie no ɛde aboa yɛhɛn ama sɛbi ɛde ate n'anim na yɛwie a yɛbɛ sɛ yɛyɛ photo exhibition kyerɛ sɛ yɛyɛ adeɛ anisuade ho ɛfa ɔhɛn bɛdi adeɛ mfeɛ aduonum ɛfiri da yɛde no kyerɛɛ ɛne dwumadie a wadie akwantuo a watuo adwuma a wayɛ wɔ Ghana mam ha asomdwe a ɔde aba wohwɛ dagbɔn wohwɛ bɔko sɛ sɛ agu soe wohwɛ baabi pii nsɛm aba a wasua asɔ ano yɛyɛ yi a yɛpɛ sɛ nyinaa no yɛyɛ photo exhibition ɛwɔ manhyia na obiara bɛtumi hwɛ bi na sɛbesɛbe mo saa tam na musa anaa mo nim no moba a wode nyɛ sɛ yɛse ne nso ne waa sɛbe ɔne etua na Wednesday 24th April ɛyɛ wukudɛ na sɛbe monim sɛ sant mamu ha sɛbe o yɛgye ahɔhɔ awawa 2 obiara ba member bi tena obiara atumi tena ase edi ne dwuma ama ne di bia fata bia ɔsɛ ɔyɛ ahankwan na ɛwɔ sɛbe o ahɔhɔtran bia wokɔ anwaraga anwarafa New Town Fanti New Town Mosi Zongo baabi pii mu amu ni baabi a deɛ mekan so ho nanso wɔn nyinaa ba na ma nam ahene a wɔ ha nti wɔn nyinaa kan ho bom yɛpɛ panin baako na wɔn sɛ dagombafoɔ si yɛ hene gonjafoɔ si yɛ hene na wɔn sɛ gonjafoɔ sɛ na last week gonjafoɔ asi wɔn hene a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa yɛpɛ sɛ otumfoɔ di mfie aduonum yi yɛma ahɔhoɔ a wɔ ha nyinaa kwan wɔn nso bɛkyerɛ wɔn amanneɛ bɛkyerɛ wɔn nneɛma a wɔn de edi ahene na ɛyɛ special ahɔhoɔ dɛba
Near once for nest as I Manhene Obianca home. Yama, ya, one qua, Womoha, Babia Obia, Unsazo Hene Bar, Nanko 40 chi, and 44 Hene Bar, Nanko 40 chi, and my 4 Hene Bar, also at the Bobo, Eba, Wenso Eba, also at the Damba, Eba, Nina, near who say, Sebi, organ, ne Oba, white, and about black and not, and a Timatua Ede. Sa na sabi o man so tim na se hohom na wo don bata ho a we bibia tim nya nkoso nti ye pese ye recognize ama ye hohora eno motie no nam se eno atrantra tepa ama ye nya bonem bia nya bibia basa bia nti no ye ma on so special day a omo ebe ba on so special day ba aye ade 24th April aye akude ohene ahoho nkwa na bedi akude no ndima mo ha se wo ye fantinia kona ko hwe ohene na duru ha na odinanim na de na ba what now ohene dia je se dem kan 26 April nti 25th April no e pese ebe fireworks, rockets, and bibia say as I can say ba as say Francis so nanso ye pese e di ekre na ye nya no manhia nko baby o folkroom bantuma soame ane ayasoro mpon baby pi ade be chiama yaba no ama the 26th na ba no 25th na sabe emo ane emrante de mabawa monso entimi ni sa dwumadie a ebetwa mu agya nti ye rocket ni wi a na be take be 1 hour na anka nyina ye share Jubilee Park na ye jamo made ache ane sa akode ba we ba shatawale ba we ba Kwame Eugene hwan ye kokrofo ye ma hobun kwa na mo kai ma de na ya ma ade ache ye 25th no ohene di ade 26 April 26 April no fiada 26 April no fiada na 26 April no be ya sore as the nyame ase say ama mfie dununum ato ohene ama efra fita e de aba ama non-denominational service awo manhia ha asorofo awo ha ne nkramofo ne obia be sra nyame nhira e de amohene ya sra nkwan ne akwahosan ama no say mfia ade aka no obutimi ahwe na onya hoden ene akwahosan de ahwe santeman ma santeman ene Ghana man nso anyankoso se de oti eboaye no nti ebeye eno ewo efiada 26 April no danu ankasa ana odi hene ebi ebe home kakra na on the 6th of May otufo awoda nti eduru ho a ebekọ St. Cyprian's akoda nyame ase on the 6th of May no na fe nyumre no ohene sebe aturo nsafre npa akra na no sebe o aka no kakra na dwumadie ne mpopon so pa ejina ho ma 12th of May akwaside mata akwaside no ebedi no kase pa wo Babara Stadium hona ebedi akwaside 25th anniversary ade deba no hona ebedi no nti sabre no edru ho a pese obia ba no beboa na mse beboa ndwumadie nyina nanso no ne mpampo so ne de pese stadium ho ma no bia hu se obia ka ho bi na e ba ya etimi bibi kire ye hene se ye wa ye no so ye de je ho nso ye bona ba so se bibia ba sa akoso bio na sabre no so da
Sab hwa na Britain for nema awon border road say e dey eba no na beduru ha nti sabre no ebehwe na ya to ne din e dey atudwa ama abeka America de no ho ama ye hu say ewie adwuma eye yewie we ya na aka so them kind no na adman prepare the first oba no 24th November 1924 now afie nso Sunday 24th November no kwasiada nti ano nso ebedi ho dwuma e de akai so de ohemba ya obeka yensa ane efra fita ya de yasa ane e wachi kakra nti eduru ha yasa frem na ho ntehye bia no eja tomanim na de a mepese misisu dua bio ni se madaroma ade a ye wasantemandim asanteman se de mekan no ahowo wom asantefo wom nipa bi papi wom ofa manyoku a we party bia nipa wasanteman mu ha de yem pen se dwumani a ye die no ebedan party sam yem pese obia e de party atare ebe ba dwumadi na se enim se haye afi election year e de corona ma mo se mo de monye campaign monye bibia na emo mba bia ye di anniversary dia esramara mama hoje kron me nya ho ne party sam sa party pani na eba nka chen se esrenara mo nko sha party atare na obi akoka bebi ama obi akoye akotetwa ama akoye ade no me bi abatu eso yem pese dwundi a ye die sintobia bebamu to bia moa na enye na bibia enkoye kama na mpanefo kan sesebe ofso ko aya salaga uno ponko na eko ponko nansin kakra betimi akoro ye betimi aye na ye yi a mo amobaye mo na mo timi abobo dawura man sabe ya no so a nya bibia na betimi akama akodu ba bia mo na mo betimi aboa aka ahu se ene branda se dem di kaka no ye bibi tech symposium mo famfra mo news mo famfra mo news item mo famfra mo dawubo mo famfra mo discussions committee no na nan ma ho adoso ewi a be yon a kire mo omo betimi aba mo studio abebusabusa nsam sanya sai omo timi aba kra no a betimi age telephone numbers na bibia ho a mabusa ho na phone in na o chechirem dem pese obetwa no amaache bibia yensisa enkan no wakase yaka na bibia no de yeka no enye de ya hyehyɛ a free ho a free fie ha ya crash pani Mr. Kofiusu on House of Chiefs registrar bibi o hoda se monte ase a mmana so te a obetime ade atoanim na enso de hobia no de aba maso ate nti ommo na bibi anya kroje na enso ebeboa mo ana manya bibi ama akakire manfo why na bibia ayeye na de nya ahye otumfo animonyam edemase pi se mo bae edemase timiami busa mamama sansa nti nana de mo baye de bebra ayi ana mu aye ne se yan ma bia emo yan kase ya bra ayi de ne ochina na da baba bio afi obia ye bia tambe poso ye bia otimi ye celebrations aye hote ni die nti yan pese ebe ha obi hihye ya waye se be ni funda fridge ne mafre bochiraba e ba se anya kwa anya ye no utumfo empe ahokire se beba obia so ahoto na opeso de ban santeman mfie aduonu mu nti anu ana so ogina mu nti se ma so nti se afi celebrations ayekọ no obia ka se yesi ya bra aye se anya ye enya ye kira ka chen se planning committee anya to be from for say anya nyesa na tie obia ye bia oposo ye bia efri ne ekopem bronya busuminum December obia ye bia otumi ye ama obia mfa bibia ensi ne kwai
denti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am awotua ne nsem mojabmo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa madawro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam tefam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya